ɔbaa aborokoro a bifo kosua kasa prɛko hyɛ no apone podua apɛdeɛ yi. Kɔyɛ asɔre. Mekɔ Assemblies of God. Ɛma yɛ som. Pagya bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Abena Anɔkyewa. Kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Onyame boa me. Asɛm bɛn na aba? Maame awia yi deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ third October 2023. Mhm. Me ne me brada nya asɛm. Wo nua? Me nua bɛrima. Wo nua paa. Ɛma asɛm no kɔduru police station. Nkɔmmu ma no akɔ remand for 6 months. Ɛde asɛm na ɛbaa yɛde aha biribi a yɛtie mu. Ɛhɔ na yɛde yɛ judgment no. Wo ne no di asɛm na munyaeɛ a, wo nua kɔ remand. Pakyɛw, mede sika bi too me baage mu na ɔno nso ama me foot sɛ memfa nkɔ jogging. Sika no so ate. Na aka 570 Ghana. Na mpaboa no nso ngu dan mu hɔ. Nti meyɛɛ na mesɛ. Ɛne ɔno waba hɔ. Deɛ ɔfa nkradɔko nso deɛ ɛne ɔno a ne fa nkyɛnam. Because korɔmfoɔ na ɛbaeɛ nka ɔbɛfa sika no nyinaa. Nokorɛ wayi bi. Mekaaeɛ ɔbɔɔ dua maa nsɛm no kɔpie antoa. Yɛduruu hɔ wɔn se mede asɛm ahyɛ no nti gye sɛ yɛkɔdane. But yɛkɔeɛ deɛ wɔn yɛeɛ no nyinaa kyerɛ sɛ akokɔ no yɛeɛ no nyinaa kyerɛ sɛ ɔnim ho bi. Nti yɛdanee dua no yɛbaa fie no na wasan athreaten me sɛ ɔbɛku me. Ei! Ɔwɔ tuo wɔ ha wɔbɛku me nti ɛkɔtwaa police station. Okay. Ɛmaa polisifoɔ bɛgyee tuo no. Okay. Ah, na ɛsɛ otuo nso wɔ ne dɛm ampa. Okay, yɛntoa so mfiri hɔ. Nti polisifoɔ bɛgyee tuo no na ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ remand. Me ara na mesan mepa kyɛw. Na wɔn gyaa no. Sɛ mepa kyɛw ahe. Nti yɛnim sɛ yɛasɛte issue no nti yɛ. Ba. Menoa aduane a wɔdi for nti ɛkaa bɛyɛ 2 weeks na afei wɔdware biribi kankankan wɔ fie hɔ for 3 days. Ne ɛsɛ neɛ wɔdwaa no aduru ano deɛ obi yɛ bɔ ne ho the following week ɛna ɔmaa me aduane medi wieɛ ɛni 40 minutes na metwa hweeɛ. Ɔma wode aduane? Ɔmaa me bayerɛ ne nyaadoa stew. Woku wo nua naa ɛna ɔno aduane no ɛna ɔde ma wodiiɛ bayerɛ ne nyaadoa stew, okay. Medi wieɛ ɛni 40 minutes na metwa hweeɛ. Tim. Nti yɛde me kɔɔ hospital, medi 2 days wɔ hɔ. Yɛyi me na ɔmo sɛ mempɛ baabi mfa. Ɔmo maa me warning three times sɛ pɛ baabi fa. Ɛmaa me baeɛ no, afei me ne nipa ɛkasa kwan no metwa ahwe. Ada fam yareɛ. Oh! Ewia kosɛ wate kafra. Ma every month bia yareɛ ne ba. Every month. Efiri saa ɛyɛ yi abɛɛ mu ni. 2023 October. It started 16th October 2023. Watwa abɛsi nnɛ. Woyɛ dɛ adwuma. Anan deɛ ɔde bɛsi akra. Waware. Egu yansa na yadeɛ ne bɛba. Mede nsa no kɔɔe 15 September. October mu na yadeɛ ne baeɛ. October 16. Ɛdɛn na wogyaa bɛrima no? Te sɛ ebi ebetumi nso afiri hɔ. Because bi akwan afa so wogyaa no ayɛ ne ya. Ma bɛrima no me ne no atena akyɛ but ɔmmɔ ma kɔnhoma. Mema ne sika bi nkɔgyee loan bi de maa. Because the way aho ɔfɛ bɛrima no wogyaa no yayaya saa no ɛhɔ nso case bɛfiri hɔ. Eti sɛ ɔno deɛ ɔntumi nyɛ saa. Na wo bra deɛ ɔno deɛ ɔbɛtumi ayɛ saa. Deɛ nti a meka saa ne sɛ mekɔ asɔre baabi ma ayɛ gold din nyinaa kan ne nyinaa. Me deɛ no na ɛyɛ a na medwa no ɔmo bɔ din deɛ na ɔmo bɛtumi afa ho. Dr. Grofan atena sɛ ɔba pa gya asu no na adeɛ tena akonnwa mu dwodwo ho kakra na nsɛm no koraa dɔɔso ɛboro so. Ee bɔne kɔ so wiase mu o. Na Yesu kura me sɛ wɔma no biribi ato ntwa. Ah, wo a wafa hama o, a afa kyi so akɔfo alupra akɔforo prageɛ o, yɛn nyinaa da nkran. Esum aduru yɛ, obi akɔ. Edi ebiem. Dɔkta yɛn kɔ abira. Na Kyɛ sɛ mehu deɛ asɛm no koraa menka no. Ɛbaa saa no wo nua no makɔnfrɔnto no. Ɔse deɛ. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔkɔbɔɔ ne ho ban. Ah, sɛ ebia nea wo nso wonyɛ. Eh, because wakɔbɔ abɔ ne ho ban na adekorɔ no abɔ wo deɛ a, ɛne ɛsɛ na wonyɛ wɔ ban ma. Maame ne biribiara. Wonni biribiara. Mike abra mpahwɛ ma no esi so yaa o. Oh. Sister, wei ne hyɛ wano nkasa kɛse a yɛnte deɛ woka o. Ɛdeɛ meyɛ mabere o. Mm, wokasa sɛ wompɛ sɛ obi abɛte wo nka. Ɛmmoa nso na wobɛpɛ. Na afei wompɛ sɛ wobɛka yɛ no no sɛn. Ei. Maa menni adeɛ bɔne biara wɛn me ho. Menni hwee. But ɔno no yɛ na. So so akɔbɔ ne ho ban because ansa na obi bɛbɔ ne ho ban ɛbɛbɔ obi deɛ. Na ebi a wo nso wonyɛ. Tu kɔ try. Agya ne ne maame no, ɔkɔyɛɛ biribi wɔ nkwantanan so. Ne deɛ ɔreka no, Kev wahu ne da bɔɔla ni ah wayiwa. Ɔkɔyɛ adeɛ wɔ nkwantanan so, ɔde rebɔ ne ho ban. Yɛse yɛpaeɛ afase a, asuo pra wada. Eti nipa no, wabɔ ne ho ban. Nti sɛ wabɔ ne ho ban na ade korɔ no abɔ wo de a, ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ ɛbɔ wo? Ma sɛ nni kwan sɛ nkɔ no so ɔma me aduane kɔdi o. Aduane no a mediiɛ na ɛde saa adeɛ no brɛɛ me. Wodiiɛ no, sɛ nka wo nso biribi, wonkura biribi a nka ɛnyɛ wo o. Nka mewɔ biribi a nka menni. Ka wonni. Ah, yɛ deɛ yɛte a yɛyɛ ni ani. Ah, mewɔ ani a A nka yɛde menni. hu honhom asɛm. Yɛyɛ ni ani a yɛde hu honhom asɛm. Wo ne wo nua no asɛm no, ɛyɛ honhom ntɔkwa. Ɛna moko no nti ɛne agye sɛ adiifoɔ ne ayi bam because asɛm wei deɛ mente aseɛ. Wo nua ama w'aduane ɛfiri hɔ wotwa mo kɔnfrɔnto no ɔsɛ ɔde wakɔbɔ ne ho ban. Mm, to akɔbɔ ne ho ban deɛ a na kyerɛ sɛ adeɛ no. De me dii yɛ no 40 minutes na yareɛ no startee. Sɛ ɛstarte sɛ ɛnstarte no, ɛhɔ deɛ obiara nyi w'akyinnye o. But deɛ nti na ɛsɛ ɛbɔ wo? Ana ɔhyɛ da akɔgye adeɛ sɛ ɔde bɛyɛ wo? Ɔhyɛ da. Ɔhyɛ da na ɔno ne nsɛm keka mu no, ɔse ɔde kɔɛ baabi ɔde kɔɛ nipa no kaa sɛ ɔyɛ adeɛ ama no yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Hmm. Hello. Hello, sister. Pa. Sister. Ma hey. Ah, yɛnua. Na ho yɛ. Ho adom nyame gu so hwɛ. Yo, adekye bi ɛte asɛm foforɔ. Nice lady bi abɛn ha yi. N'asɛm nyinaa ne sɛ ɛmi sɛ ɔne ne bra wɔ fie ɔmo nya akasakasa kakra. Ɛyɛ police case koraa ɔmo ayi asɛm no asiesie ɛno akyi akyɛ. Na ne nua ne bra no yɛ bayerɛ ne nyaadoa frɔeɛ. Ɔdi bi maa no a ɔdiiɛ. Afei adane ne twerɛ since 2022 since 2023 wɔtwa ɔkɔnfrɔnto ne nua na ne nua no sɛ ɔno deɛ wabɔ ne ho wakɔbɔ ne ho ban ti na kyerɛ sɛ ne nua ne bra no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ maame no atrae no na abɔ no. Ɛna sister no nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ daabi aduane na ɔde maa no no ɛm sɛ ɔde biribi to mu ɛne sɛ yɛfrɛ wei mimi ni ania mede kɔhwehwɛ wei mu mm. Sista wei no woka na wohwɛ no anka ne yie a wobɛsɛe fie adeɛ a ɛbɛbɔ no nyinaa ne sɛ ne ho a ɛbɛtɔ no ɛna ɛhia na ne ho tɔ no wie a Afotu na metu ne sɛ ɔnyɛ ahwɛyie abrabɔ hwɛ nka saa. Wonni ahoɔden a, yɛnko ntɔkwa. Mɛsrɛ no, ɔbɛtumi a, Memenda. Mefiri ne kwan ho a, Memenda, ɔntwɛn me Kumasi. Mɛba no mabɛhwɛ no. Memenda abɛba o. Mpakyɛw ae, ɛmmɛ bi. Nti ɔntwɛn wo. Yoo, ɛnneɛ yɛda ase. Yɛda ase. Na wo nua a, mepaakyɛw o, wo ne no ako na duabɔ nyinaa ba mu akwantoa so. Ɛdeɛn nti na ɔmo aduane a wosan gye diiɛ? Na na menoa aduane a na wɔdi nti na menim sɛ biribiara nni yɛn ntam bio because me koraa me sensee sɛ ɔbɛtumi ayɛ me bɔne na ɛyɛ na mese daabi me nua de nka adwenbɔne wɔ ne tirim a me menoa aduane a nka ɔnni. Because sɛdeɛ wo nsɛm nkɔmmɔbɔ no mu teɛ no, kwan a wofaa so a wogyae wo kunu sɛ ɛya. Bɛrima no nso bɛtumi ayɛ wo bɔne. Bɛrima no yɛ akɔmfo nso no sɛ ɔne mo wɔ nkwadaa ho ntumi. Oh. Hmm. Nti saa sɔfo no ɔbɔɔ wo bra ne din no, ɔno deɛ na ɔyɛ maa wo? Ah, woda so kɔ. Nso still ayadeɛ ne ba. Na sɛ sɛ mo maduro a wonom a ɛmma. Aduro no a monom a ɛmma no, wo deɛ ɔnom ɛba. Ei! Ti aba wɔ nkwalaa no anim pɛn. Nti ɛba sɛ nkora no sɛn na wɔn ka? Nkora no sɛ nka mentu fie hɔ. Ee na adi na wontu hɔ. Woda so na wobra na ɛsan te fie. Ee sista wo so w'asɛm a ɔde no o. Woyɛ nso a na ɔsere. Wo nua yi a wo so na eku yi, woda so ne ne na te fie. Eh, ma me kɔ wo nti ntwetwe wa, me sɛ champon brem. Because nsɛm no bi wɔ hɔ a nipa na ɔde ba no. Aso onye serious wo hu the way asɛm no me wo bɛka no. Mm, adwuma wei no yɛayɛ kyɛ, yɛnni da o. Nti nneɛma no bi wɔ hɔ a nsosɔ so kora.